te say kane nso near Christosum politics I said the Christosum ne no ma bebre na namu hwe politics no o say kane a enka ukokofa obi ade a yade wo koy na ya menu wo ani yehu say enakwasie wo nenam sa afuo no mu anope yehu so obi akọ the whole day obi anko hwe wo hu hasuo nti banche na yatuna ewa na wutuye nti sese etwa wuti ese etwa wosuo sese wutu aka yawie but nka bi ba nka bi no a aba no wo hene no ni tumi so no obeka wasem what you say because say kane no a enka nipa no so wawie ne banche no no okwa report wa ma wo hene nti wo hene ne mpa wasem a bia make say na wona na bia ye ne bone dada ana mire bi nke yetu no na wabusu epani eka ho pa na nka wo mu tu no yede wo begina ho ana wakai yede wo begina ho ana wakai nti ese wunya eyi bia na enne asam no aba no ye nyina kwa report ama police fo efi police station na ekọ court nti yentumi nka so ohini bi na ekọ kan watiati obi efa ahodie so nti ni aka bi mam ka bi dia ba ebo ayen no so no